Meto akwanso semne so e de wakwa kopie mo e wo bono mantam no emu Owura Alexander Abebio NPP amanyoku ni din mu no gina ye nanso wantumi endin kunim ankomrahye bedwefia nkosoma de hye wo ho no mo ono anso ene Debi Football Club kofabai opani dia tu dwa se NPP amanyoku no to abama no se ongina wondin mu e wo tan abato mpeso ano so a obebo modin ase NDC amanyoku no de hye onimnya for Ramsey Adams a odi ne so nkunim no obeji akonwa no e de free nsem Kani mrashe bedwani ya wujina ya siye ntune so aba wotanya abato mpesua no eso ye no wabuno manta mu ye ono aso yekofa bai edima Debi Football Club eyo ni monyamfo Alexander Abebio ahyebo ya wo kire se nyame ya dom na safinpinu ne dunu nwotwa abato ebeto no adehya wonum wotanya abato mpesua so eto aba eyi ni so nyamrashe bedwani fama wo ma ya de so behwe eso be ma mpuntu ni nkan ko beba tan abato mpesua no so ye pesan semprempren ya no na wote akonya so se mrashe bedwani de ma adehya wonum wo honum NDC ni ya ni din eni onimonyamfo Ramsey Adams wochese free bro onimonyamfo ebetna mrashe bedwani akonwa eso no enya de se wotima ye mpuntu obia edema de hya wonum wotan abato mpesua no eso eni ntade hya wonum honum nya ni mugidie na se woto aba no edema ono onimonyamfo Abebio a obehwe ese mpuntu ni nkoso de enya de se bi bepa tan abato mpesua no so da nyame bua na 2028 na me wonpan nya hoɔden a mesa aba na maba bigina esa bi minyuma mesha ase ye ko opposition ni busu a me ye se minyuma bi a mesha ase oba bi me ko so se metimi awie sa nyuma no dia ma omo da bia me kan tro me se politics a me ye no me nya politics se me kwa ko physical wo na mo me ye politics se ne ba metimi akọ me manfo ya no anka ya to aba amari na anka maka so nyama me start ye no ye se mi dia ba ni busu a me ye sa me ya me no wo ka se ukọ ya donko kroma ewo brodi area ho a me si teachers bangu ewo ho me gusu a me ye na ano ya kwa akọbọ so mesin for ho a omoye plaster na ye fese nyame pa hwe bi e dia be ye bosume ba ko na ye tinye hwe ni na hanoba e dia ma o enti me gusu a me ye me puta ni na se me boa me manfo